Kwabama tina say aha Egusaya is the King Television Ebusia. Me did say oh ayo baby awo bia. Me aso say me de akwa mu nsem na paso me de bed down wo. Na Ebusia asamisa ne say imprantwe mu na sawade mu. Ntawantawa bia na akatakasa bi ntokwa bi besi. A cha say yenfa ne say enhye nye serious matter bia. Ebekwa akoba se mpratwe na ye ntumi ntoa so biom na akodan so awom na oba no ebeka kire be ma ne se wala ankasa mukrampo na akodan na wahwe no enye wase mu ba etumi sisa ebusia se ebi nsi anase wuhu bi dade na ene de ubehu bi ye nua bebe bi akabada fo mu ndimi so ye monye me so na munipa baako a wepiem ha na nsem wa progu wodo busia esewani esawaso na nsese e ka kire yankonko tie abrante nenu mo nsem na esifa e sha ase ene de koba ya ebusia obai ewaka kire ne se na akwada no ahwe no enye ne ba se ye no kra na se bia ebufuo so ena ode kan ni nyina ye behu mama yanko tie nsem a abrante no so ede ebaaye Mama dasi man ashashe nyina ne se ebra me share lady no me ne nyina free kro baakum wo kro baakum ti me hu na me se ne pe oje pene no ona o ka kire me se obetu kwan na mum ba bia o kone da o de betu kwan ne de onim that time na me was secondary school enti ye bia school ma me koye ti me free school mo ba na ampa se watu kwan okọ ti me bisa mu no na che se okọ kasoa ti enam se na me ni phone then time na no so any phone nti ya nte ye honka for so long kwapim se osan bai na me so obeto me ofie na yehia na okoye no metete nsem bebre a kire se baabi owo no akofa be mafoforo e wo honom betenam se na me nte ne nkanti me so mama madwen ankoso obaye no me hu no me bisa no na ompese obeka but me boss no okanokre ne kire me se nokre enam se na onte me nkanti onim se ebia na me so matuma adwim e wo ne ho na oye se na mumu no wa free honti si no guy no ensan eni hobium ti se enha me dia ye nto aso me so meje penie nti that time no oye se nam se onko ka aso ne biom nti no si okotena ne branchen e wo aguna soedru ti na me so nam se na me school nti na me kira de private school e wo Akemodan ti okọ ne branchen e wo aguna soedru ye didi nkomo ne ade efre na ye din komo ti one time na ofre me ka kire me se okusua adwuma nanso no ne kwando awo nyayanka obewo ansa na wako adwuma num oka samantia se me bisa na na obi a okusua adwuma de ntina wo pese wo ansa na wako adwuma o si ohu omo a omukura kwala ba kwa ansa omusua adwuma ya na ye ne fenti no o pese ono so onya ne sanka ope ti media me man fa asem no serious bia na me de ibogu ye nti wo ma na one time ofre me se obese akọ ne ma menom ho ewo ekura nti no obefa me ho na me see you nti ampeni ampa obai ade chin na oto aso kọ ekura ti ekire no sabesen kọ aguna so edru ti omu efre ye hu didi nkoma one time one ofre me se onyem nti sisi no di abano no nti yenhwe de ebeye msi saa o se ai na msi okay mate no o ka atre me se ne menkọ ekura na menkọ bo na wofo amane se de abanie na me ka ten so da bi mamre kwan so yenya ne saa enya me na ese mitu saa na mo no na mum se bia wo na obekọ akoka anase wawofo anka se hu no mo fra me bisame a na de wo ho no maka nti na be yanka wo mum fakọ ana okobo na menim se bia okọ na awofo na ne hu yi so no na ebo momane o nti me wa no mo frɛ me se ne papa se ohia me ne bra pani na frɛ me se ne papa se ohia me ne me edi nkomo na me see you ti so like say share weekend ana me koye no me kɔ mo fie no mo se omukɔ afum to mo de encourage ai se me ba me mbra afuom honom
me call afuom honom na omo bisa me se omo ba no se omo hu se omo ba no enyem na omo bisa no me din na oboye den na me wokafa ho ana na me se we no kre enti eyemia na me se okay se sa na tie dia omo ni mini hwe ka menko na omo mehwe omo ba ama na wo owo wi a abofra no media metima hwe no se me fi se me hwe no so a omo mehwe omo ade ti omo ni mi eni hwe ka omo ma wofo enchen eni mo be ka hwe enti no menko ti manti ase nenso man ka hwe enti me kona no mo frɛ me se omo san frɛ me se memra ti me bae no omo bisa me se ekoba se omo ba ma wofo nchen a na me se na me ma me ne papa afiri mu enti so omo ba ma wofo nchen a hwan na omo fa asem no embeto nanim ana na me se okay me nana be ma wo ho na me ma me kuma no so wo ho my sister so wo ho nti no omo fa meto omo anim na me kɔ na me kɔ fa aka na me kɔ oda ti me ho na ma busuafo frɛ me sɛ memra fie na enkomo wo ho ti me ba na omo de asɛm no eto manim sɛ sei na aba nti no yentu ho anamon ti na ɛwɔ sɛ yekohu abusuafo no na yetena se na de ɛwɔ sɛ yɛka no yɛka ti yekohu abusuafo no omo yɛ sɛ nam sɛ mafa lady no wɔ bra me anware no anase ma anya ne ho ade na me ne nanyi nsenti no mabu omo kwasea enti omo beji me kwasea bu na yesi you ti omo kwasea bu no omo yese mintua 2000 Ghana cedis ene ho niam bi a o se metoto yesere nte so ama sika na nkasa de ebegina 700 Ghana cedis na niam na o se metoto ne de ejina ba bi ejina na enti sika no mepem so atua 400 cedis aka 300 cedis eno dey up to now minyan entua ye na busua na hwan pa no betumi abie na no aka kire be mo ne wo se nyinse ya do me kon na mpesa me wa san makosua adwuma ebusua awon de do ebi kon bebe na do mo kon na so adie emu orem anka bai wa wesi so a anka opese wo kosua adwuma de ye nkosua adwuma wie ne ya wade asa ne yawo ana na ne yem hihye ne sai wontumi wa na sadai boy ende mi ntumi nkyere na ebusua ko bai sai obai be ma ye gye no kwase bo sikei na onchie wie ye no ende oguso a ohwe oba no akopem time a ode wo ye na owo ye no ohwe na ni akwada na kwani nya 2 years na eja na be oba na wofofre be ma ne so baby edru ndi akwada na etumi ti na ye nti omo beti akwara na oba no anya kwan akwakọ tua na adwuma nti no so feel say oba wade oba na ombo omo na omo nhwe oba no ewo na adwuma sua ni mu na o se wate se ontumi sususu a ene na wonu a onhwe ne ba nko a na o se wate na eja oba yi ampani apa wo mu de no kosua adwuma ewo agona so adro baby o free buy no na okoye no no ogusu ehwe ne ba nti no enu mu omunya kasakasa kakra anya kasakasa bia be kasa bia bejina hwe be jan nkranatwe de yenu se kasakasa wo mu awade akra ntokwasim na so ntokwa ba no na the more love no share the doso na so mu de oho entumi amma ne sama wo mu ejan nkranatwe sa so mu se enya ade nkranatwe be kwa kosi be bia nti enu mu no ondo ne ba na ohwe no eja responsible father wo hwe ne ba ya kwapin so onya 5 years na 5 years ni mu no ohia oba bi a odi opasam tu ne ma na ocheso mu tu awade ho ana mo ansa nti no that time no wenye adwuma bi ewo akra woyo nti oba ne frɛ ne ka twa ne so wakɔ ekura na wakotu akra ne hunyoma nyina asayi ne hunyoma nyina yɛ psa nti on sane ne sika na eja wo fa to akra no o ka twa ne so ma ne ha ne ho na ono akasa wo end obeba ekura ho no weekend no nti oba nya nya obomoden senior papa beye bia abranche yeye wo to nyama
baage mpaboya school antare nti school antare material no wo baaye no wambeto oba ne no ma mesanse no mo akoyie wo mukrom ti obeto akra ne na bema na okache nso adwuma oye ni nti wontumi entwen nti ende wodi sika no wodi nyoma no school antare no koma ne se wa ba ko eja wono nso epam ntade na wodi ekwama no nti owie no odi sika 200 cedis ede pay so ede ma ono nde ti pa ko nti oba ne ba no so otikim wo ko back to Accra no ba ne friend wo friend na be ka asem no minti a nyoma na ode ba ni nyina aso ana ni nyina no ana o se be bi oti na enye safe place a obetumi na adi sanko nti okodura na o ka tim ko okoduru ye na adi asante on so na wo 9 shift nti na wo so okọ ejuma nti one friend no abawa no wo friend but ejuma nti one fa nti no owi ejuma na okoda ya wo sore ya no panim no eja osanso friend no oba na asem osan bisan se nyoma na ode bre no ni nyina eye ono ana ekoto ya na se obi de e no kwosre de bre akara no ebuhia so obi kasa ase ku ekira wa so gira wo nchen ya de ben pa do se me tam so fi biam de adanchi wo kwachi ebi akwa akoto de me nwino ene eba ne sa be ma no so chese wo wa abutre bia tanka me nyine wo enya sa abutre na nka eye wan kaso wan jike ehwa no kate phone isanse bibia be hye na komemu no so sha anhwe na so bie na no anhwe asem obeka intino oba no esanso freye wanfa wo fry no okate no asan fry oba ne ba ebiom no kache ne say do asem okache oba ne say so she thinks say he is not doing enough onu so ebetumi ayebi na kwen okate kono anjo no ba isanso fry ede ba asem bio ai ono ankasa no na wo pa asem bi ejina so na ode akasem ade a kira brante na so no onya akwanya bi entina asam na waka no onu no obegina so and ebusia moma yenkotie asa hanum se na asam no won yenkotie asam na asam na ni sen ene se o ka kira me se akola no enya me ba enti no okọ mabusuafo ho akoka kira me se ye ba bia eni omo nchen ti ma ye ma omo nchen kura se ye ba bi ewo honom ngam se na nti se bibi se wo honom na de daada afi ansa na wo ka kire me ana nti waka amate na mum no mpenifo ofie ti meba fie meba beto mpenifo anim na yatena se na yehu ba bia no kire ne yeden eda ti meka te na me frɛ ne bra a odi na chi de lady no di na chi na me bona mane se eben asem sei na unua ba aka kire me na de ma odi ka sa kire me sei ni a me kan ye ntina ma no so e ka sa kire me no se ade na oye sa na nti no wo de maka wate na obefrɛ no ofrɛ na de obeka bia no bema maso ate se bia ne na obefrɛ me de ami ni bra ne frɛ ni bra no an frɛ me wasɛm no ho biom yue na me frɛ ye elder baako owo ye village ho asɛm na hyase from day one a lady ni nyinsen ye kɔtena ase won ho kwase bo nyina elder no ewo mu bi ntina asɛm nyina da nanim na me de to elder nanim se elder asɛm sei na aba tino me de to wanim as opani asaye asori mu peni ye nyina so yesa ko asori baako oni lady ni nyina ne na ofo nyina ko Pentecost okay em da asem no to elder nanim na elder no se o asem we de emu odu na enye fon so asem nti no mempe bre na memra fie na yentena se na yenka asem no na am se yo elder mate beba enti emu na eyiye bi so aba yakura honom na wo se mekɔ na mekɔye ti mekɔye no ye se yenkɔtena se asem no ho but omo anya bre ye lady no awfo no anya bre na me so madwuma sem nti me san besen kɔ Accra sa bre na me se na me hia oba fofra me abɛware na yetu na monti no wo se na akodu bre bia na wo se me ba akura na me ne mawfo so bɛyɛ 1212 ba ye na lady no asɔre penifo so ehia me nti oho no mo ba ye se ma de a omo ba na ya ka asem na me se me sere mo a sisi a bebia me gina idie maso ayɛ hye pa nti na bɛyɛ a munya mre kakra ma me na de anamo a metu no ka me yin firi ho me wi a na yaba asem no so yeti ase sama ye de asem no eto honom me ware emienu nyina obi ansa mfrɛ asem no bioma na eba ansa me ye sese sa na tie de a
on se me hu se ampasa akola no oye me ba anase onye me ba no me hwe ne biom nti free ho no de yi mani se akola no me hwe ne biom on se me hu se ampasa akola no eye me ba ti covid no ma lockdown ba ye adwuma sem ye basa omo ye se ye metena fi kakra na me so ene me fa sa kwanya yi so na me de akwa na yakohwe asem no aka ekoy na me de asem no ekoto ye hono mankrado enim se asem sei na oba me ne na wo no waka nti ye pesen ka ofra asem no na ye hwe mankrado no jitu mu efre asem no yemi no nyina me di kan bo min kro edu lady no so na o say ye no kre na mum no de okan no de me ka kire no ho abufuo ena ma o de ka sa nti no enye no kre sa bofra no enya me ba ti o de abufuo na e ka sa ono mo bisa so say o de abufuo na kan de a e ka mo nko a enka ye ntwa bibia so na mo bisa na mum no me no me hwe akwala no o ye me ba na so enya me ba ana me say due to the lady na kan ene niema mienu miensa bia me so mahune niema tete e kire se secret bi o ba bi nta akwala no enya me ba ti hono me ofa etia me oye mankrado no oye me ofa otia me se sasam no me ntwensan because se metimi enya nyina so bi aka se akwala enya me ba age yakoye test enti no se mi wo sika de a ene ye yankoye test se miniska dia ene me ntwe sasam no ensan enti ma wofo me ma menom ne ye elder no omone me tu agina se miniska dia me ntwe sasam no ensan na me si o me kan so niema bi asisi ama mahu bi me de masonso atibi a etre se ampiniampa de lady no ka no sa akra na nya wodi sa akra na nya me ba no no kre nti e kame nko a nkomo me yenhwe asem no mu am si o se sa na te dia me fanto mo nim ti me ka asem no de mahu ne de mate e ka kire ya wo ka kire wo mo yes ye di kan no me twetwe maso sa akola na nya me ba no lady no e besra me oba me nchen on the 18th September and me ni hia now on the 15th of April the following year only this year 18th September and wo 15th April ma bi no pa de nenti ebufuo etumi ma wo bie wano eka kire be ma se nti no akwadae one ne wona enya ne ba we de me ma sam nyini enya ebufuo bia ne ebufuo bia ono na pe na asam aka na ohu be bi on fanfa ni atena asebi so a wo ba wa be ka se ebufuo be na be ma ne shell asam a be ma ne kai no na ebufuo ne de e wa hin anti wo be ka se wo gina ebufuo so na de ka asa na ba mai ka se nyoma mienu miense bi wo no ma ba wa ne ye ya Abraham pedifo no ka che ne se be ye de ankonja asem ni ma wonka na onhwe akora no se obegina sa asem so ma onhwe no papim se o me DVL we hu se agbofra na ye ne de ansa na wa hwe no obusuan de di kan eye embra aboai wa no ede nyeme ena ebra ode wo ye na che se wo sisi a wo calculate 9 months ebra oba ne se wode nyemo no endu 9 months sebre na wanya baye okaka kwa 3 months ayefuni mpieye enumu na oka kire be me kwaso si a from September to the next year April na 7 months akura no so yenim se 7 months kwara wo na so oyewo omo a ahode na eheda enya papa bianti incubator na be incubate o that's why so a wa mo incubator dia ewo mu intina just oba no onyim baye 2 months to 3 months ansa na wode nyi se ne eba be sha brante number 2 na abrante a obabi okoye no na wo course agona sodo okọ no na chese abrante okohia no no wo frɛ no one time oba no ho ewa abra na owo odan manso oba abrante yi ho na oje ne phone ne frɛ obi foforo nti nipa no se na ya nempena dada no na okonya no agona sodo no na okire mu a okire se
echire no one ne kasa wie no na be ma no san frɛ no bisa no sɛ wan ni no hwa asomese ye oba no so ni ho na obisa ono susu bisa sɛ na hwan ni na brantie ye bra Ishmael yi aka so ayo ono ne bra ene eye abayiwa na ono ne na awo nti echo no ka sɛ ene eye na ono ankasa no asɛm bi on mo so ono ne nkante no so onye tu biza na sɛ efa no ho a opɛ sɛ ono ne nka no so any problem but me aka ne ha nyina ha na eja wo yi nsɛm no gu ho na abayiwa oba okɔ na kyɛ sɛ ɔte ne bra ene ne yere ne mankyɛn nti no na kyɛ sɛ enye na bia na obetata ho santi na ndi okɔ a bra afro ya wafrɛ eye bra Ishmael yi ne nkyɛn ya na ɔtare ene akɔba sɛ mparantwe ma na nyinsa ne baaye na nyinsa baaye no ɔfrɛ ɔka kyerɛ no sɛ nyinsa bana so na ɔkɔ ekura na wakɔka hyɛ o maame nom nti de besi bi obeti ne nka efiti wɔnom kra na wante ne nka bio ekɔpem sɛ wɔba aye ne mpna Ishmael yi hɔ a wɔde ɛbɛfrɛ no nti no ɛhɔ na bɛma no ɛyɛ Ishmael no ka kyerɛ bɛma fofo ne sɛ ɔba ne de wɔm sɛ wawo de ne so no ɔnsɛ yɛ nti na ɛbɛyɛ a ɔmbra na ɔmbɛyɛ ɔba no ho ade na ɔkyɛ sɛ ɔde bebi aduri de na ɔno akasa mpo no ɔka kyerɛ ɔmaame ne ɔpapa sɛ wɔmo yɛ de wɔba na ɔne abusuafo aba abɛhu ɛyɛ ɔba na abusua na de sɛ amamre bi ɛsɛ fata na ɔmo ayɛ na awade no aba so nanso no ɔmo sɛ ɔmo atwɛnyɛ mu nanso afɛ de ɛkɔba ya a ɔsɛ wafrɛ abrante na ka kyerɛ sɛ wabɔ bɛma foforo din de akyerɛ no sɛ ɛyɛ ɔno na ɛyɛ ne ban papa na mmom na ɛnyɛ ɔno ɛyɛ bɛma na wafrɛ Ishmael no ɛnyɛ ɔno ne ba no papa nti saa deɛ ne na kyerɛ sɛ etuo nkɔtwere baabi a ɛtwere asɛm no ɛmfa ne ho nti ɔmo di nkɔmɔ kɔ akyire kakra na bra Ishmael ɛkyire mu a ɔmo di nkɔmɔ kɔ akyire nti no ɛkyire no na obehu sɛ sɛ na abrante enyo aboa yiwe ne bra na mmom no ɛyɛ bɛma na ɔba no bɔ ne din kyɛ no sɛ ɛyɛ ne ba ne papa no no ka sɛ na otumi ɛda ne ho yɛ ne ho obi foforo saa ma ne yɛ ana ɛna da akyi bi obetumi a yɛ nsɛmtwere no no sɛ fɛ yɛ de obetumi a yɛ nsɛmtwere ni pa na abusua Yakoba sa ansa na wɔbɛkye ne sɛ ɛnyɛ ne bra na mmom bɛma na ɔne ɔba no awo no na kyɛ sɛ asɛm bi ɛwɔ hɔ na asɛm ne sɛ wɔka kyerɛ abrante ne sɛ akwadaa na ɔba no awo na ɔsɛ sɛ ɛyɛ ɔno abranteɛ foforo ne ba no ɔwɔ ne picture wɔmfa nsɛn ne no na sɛ okay wate na busua ahanso asɛm ɛwɔ hɔ no yɛnkɔ ne yɛnkɔhwɛ ti o yesa so me fa akola ne picture and send se me wo de a na me de akola ne picture e send in no ti ohun ya no say this one dey my photocopy say this one dey my photocopy na me say okay ti akire na obehu se enye me ana etwa so no ti lady ne ene na wo fon so ebehu se me ne guy no ya communicate ama me de akola ne picture kra asend guy no nti o mo be frame me phone so ebisa me ho asem na me say o man shada na me de picture ne send no na mo me de ye me start me WhatsApp status na guy ne ehu ye enti in fact omo ke kan do meka e kire me pa na me say o enye bo apayo enti no mo enye sa ti maame no e kasa wie no onu twa so ko gina baabi ti na lady no so e kasa enti na maame no fi se bia lady na aka ate call no ti ya me te say o kan wa kire ne se sa na obe kra de ya ne akola ne ya nya mfa na ama no sana maame lady ne maame o kan wa akiri nti eno so mejoto eno so sana obeye de a eni akora ne nya no afa ama no I see ti mejoto eno so to se na o sisi de mabenya 3 points ti ebra me ne mpenifo no kotena se me de asem we nyina eto omo anim na omo bisa me se ewom de maka ne de but metimi prove ene solid evidence ana se bibi se ni ho de a ene minja sansem no mu se mi fi se ampasa kola na nya me dia ene me me yenkoye test se me koye test na se e basa kola na nya me dia fine na mum test no sika wum se mi wo se sika ne dia ene e kwan da ho e betimi akoye se mi ni se sika ne dia yenja asem no na se the lady na aka se o de abufuo na kan no na yembontungu na me nkoso enhwe me ba
and I'm said that time so na ahokyere wo ho na mini skanti me gitum said the omaka no ampa ana yakoi nti yakoi na me ne lady no ne ma me kotena ase se emre bi asem ba ya ma sisi akola no me gya ne hwe no wo de mekoso ahwe no na sisi niema mu enye nti no kakra bi beba bia no omunsom nti free ho no bu ha bu na kakra ba na enso ani de but that time na na ma betena fie that time na oba mi hia na ya ware so awie nti ma betena fie nti edidi mu na se niama mu still niama mu ebeye din pa kakra yie ti sika mi gada sika kakra no me so sa de te dia masua de kakra nti me bebie drugstore ti mi tutu ho anamon na me bie drugstore no but unfortunately na mini ma nkoje license nti pharmacy council for Africa for dia ebe close mi shop no ebe sesa minro nyina so lucky kra say yan fame anko nti lady no me ba na maame no ete ne atomi nyina ma ono kra frɛ me phone so kra echeche me re so enya hwe nyame beye ne ade nti no de menka makoma entomi yam ne ade nyame twa so satam na afide mu abeye den pa ti du ba bi kra na oba me ne te krampo no du ba bi na didie kra aye den mayen ade no oba na so nya adwuma adwuma no oye adwuma right but ye ware wieye no na nam se na obi adwuma na oye ye ware wieye no nipa no eje ma no gya eje adwuma no free nsem nti na onyanya bi ti afi du ba bi na fum dwuma na me ye kakra saa na niama chance se esan epic ma enam so krama nyame ya adoma drugstore license no nyame be ya adoma yensan so eka bi ma se nyama epic na ye yi kakra ti me na be ma ewuye na me call eyi ti me call ye no na me ko hu akwala no enti eba sa no lady no ebe fa akwala no be yi ni free school a me de ne to mu o honom wo bra na me nye aware nti na me nim kra sa akwala na ko di ni nchen wo aguna so aduru nti dakro me ba kura na me be hu se akola no eni ho no me bisa lady no so ka tem se akola no eni ni ho na me se okay se sana tie dia me ni me bi akola no nti me sani ska me sani amahwan nti e ho so me yimani bium o se akola no ni wunchen me ko kura nso akola no eni ho ma ko kura ko te se akola no wo wunchen but o se akola no ni wunchen nti e ho so me san eyimani for mre kakra ti me na be ma ewuye na me besin ko yi ewa ekura na me ko hu se akola no asaba back to ekura ho ti sometimes so me beti se lady no etukwan enya kwenya etukwan ko Egypt wa mo wa mane dabi okọ no wa mo wa mane ba cho dabi okay dio ede papa na wu tukwan fa me ba breme eno so adane man so twen tese oba betu kwa no so osan so akwa wo no brade mpodon o se nye ho no hwe ko so nde ne die ni ma na wo dwen nti na ono ano behwe no na tese woni ni edi nkomo aka che ne se dia ye di opese time aso a opese oje ne ba nti no baby a wedru ni die akwa na edru ndi obetumi age na ma na yeye na chasa asam no ekoye hunyan bi enene asam abrante ne de kan abra ode nwoma ne bra nu wo gina so wo ma abrante ne nje akwada no chasa insam no wo mutwi ni twan papa ama asoro mpenufu nyina ebetire mu bi ema oba no be ka se enu ahunti nanso no ba no ni refi se ono no ka asem bi se ye friend se be ma na nya akwa enya ne ba nti so ja ne hwa no odi se o ja ne hwe because me no mba wo na ka jam za akwada no me hwa na enya me ba na me ja ne hwa na eche wo fa be ye case nti am be refer me no it's not right we enya logic nya so sem bi enu ni se nti no and by force what we mu time kura won fa akwada no emfa mo no ni senti na ndi eja wodi kotu a eye oba no awofo se bi o mu de do mbeka no na eye finance wo mu hwe no mu fa akura no enti akura no efa ma no
no me see that be omo de omo ntumi nya sa je say o maame na de ama ho kwan na o metumi de ama no nti na every one no san so ofre obey bi no ne kasa no kacha so ade a one na kasa de chinchi na etwan wo ye kura onfa akra ne ma nti o so obese akọ awofo no ho biom ne nsew no ho no na wakwaje akwa ne by force san so hwe mirema ye ono ane de nti so kasa o kwa akwaje na de odi je asama esi obey wu ka nyina eti problem esi te wogusu aye de hwa akwadaa no ogusu hwa akwadaa no da biom na o sanso ehia so oba abejen ba so mfa ma no da mpa ne hye secret ben pa na wo anti no mpene so na ekwa sanso wo kọ ode ebufu kwa kwaje ne ba no na first thing obofo a ya baby akwa no ekọ school na one ni class teacher ene headmaster no ko kasai mutu no fu bia sanka do kwakwa no nyan no tie ye no tie no kasa no baby adure de so wan fa ni bere pa nkwa je ne ba esan se dia ye wo odin kan ka kire ma me no say baby a ye duru education na duru education akwa ye competition obia pre baby a ne ba ebenya baby pa ese ne ba benya baby pa de gina nso no apeno so keke waseda it's about the sun was sad dia no de me fa mra kwan so ene abusua wode kwada social welfare na de si wo ho de abusua mo yen kwani akware ti me de asem no kodan social welfare se me ba me pese me ja akwara na maame no oni ha akwara no oni na nche mo pese ode akwara no mama nti no me nti ase nti no nko mo mekire me mu de nti a mo pese mo de akwara no ebe mama yako social welfare wo Achimansa district ofuanse omo frɛ abofra no ne nananom omo bae omo se omo de omo ntimi nka ho bibia na akola no ne maame beba the following month enti nkebe ya ka yentwen maame no oba na yensan frasem no na yembeka ti omo share date ampeni ampa akola no maame no free Egypt ebaye okay ema ye call social welfare ho ye call no omo bisa me kan se me beje meba omo se mo fa na mame na menti ase enti me pe nchiremu na lady no ebe narrate a whole lot of stories say the enti ono mpese ode akola no be mame ene say at the age of 2 years ono ja akola no hokwakosu adwuma na mimi ja akola no hwe to say ene akola nya 11 years yi afi ansa na me se me ba beje na na enti enu nti na o se onfa akola no mame no mo bisa na awofo no se eye nokra na se enye nokre awofo no se eye nokre no mbisa me na msi de omo ka no nokre bi anim no msi hwan na me de ne ba se o medi adanse ma me de nta me nkwa na me koye na msi man fa obi amba na omo misa lady ne se o ka say at the age of 2 years ana me ja akola ne hwe no bra o frɛ me sa akola ne niama sɛ nti me nto niama mbrɛ na original so ka say akola no enya me ba na satam na akola no enya eni 5 years ana nti sisia na o ka say at the age of 2 years no na nokre ben na ɛwɔ asɛm na o ka no mu ana ɛhɔ no minnim na social welfare ho omo so far as a lady no akasa me ma hwa akola ne de omo bo bibia gu na omo gina sa ehɔ no so sa akola no ma hwe no nti enti benyene ma nti ehɔ no me so me Japan se sanete de ode akola no ontena hɔ na omo sanete de a omo twa damage ama me akola no hwe na ma hwe no no me metua 3000 cedis eno kra de nka omo ka so omo twa ma me aka metua more than that but me tua mu kakra bi 3,000 cedis na afi no every month bia no mi sanfa 450 emre akwala no okay meba enti omo say every month bia fa 450 cedis ebre akwala no o hwe ne saade a ebetumi aba se ebeka sese de wo ye jase de tu pese wo gi akwala no bra wo maame ase atu kwane ya ebetumi agina ma enti social welfare for you pa sa no mo ta na say baby kro mo do ma asem ekoi na wo mo yes how can you tell obi ba say ono asem a waka no mu gina so na mu de atwa ni damage 3,000 enemrem asan so aka say every month be 4.5 on fa ma kra no mu gina ne mu asem so na de oba ne ye ne de ene da mu gina so enfa ntwa oba no so damage cheso no mehwe obi ba enya sa ya mewu mehye no no nhwe obi ba
yesi mema bebre na anhwe obuma nanso no asamwe ba yo be man wanji nisa no achinyo wanji nisa no wanji wachinye nanso no ade atwetwe maso ne se awofo na time oba ne nyemo no na omubeka se omehwe obehwe oba ne akwa ne dia omuni ha so wanhwe no so omuni ha that means that there is something womuni bibi anso ha another evidence omu yakwa na maame nim se waye we no wakate kwa no wakate kwa no osanso kan we kire se sa na obeye dia ene akwara no yemfa no ma no mini sa akwara no enya bra we ba automatically no enya bra ne ba what demand for the ene so so say we dey fa no social welfare for ye nim se anka asemo aba mo jina chese mo ye bias enya sa mo ye bias say mbema bebre na omu di ni nsan ho achinya obema yi eba ye chese mo hu rewra asem no mu nka so o dia be sa na aba dia sa na oba ne Canada wo so ke ni dia era mo so mo ko DVLA mo ko DVLA bi ni ehu ni online se ye friend say kan na mo mu de dabi mo gina oba ne no mu asem so se wan hwa oba abrate na hwa akwara no matwa ni damage na be ma no ma ko bisam say tinu na ibusumi bia no otua skana na no ka say on ne okana no masam okano kra no say efi onu ma akwara no ebi onu ma ofre no ebisa na se na ade no almost o say in the books bi ne printing fibo ko twa no echi na no ano no won sani akwara ni ska ebio now social welfare for no omo friend na wanfa into otrase no odwe hu na kasa so omo pese omo ni fast akwa we super and ene no ano no wo de ba ma akos wo no kra ma omba ye no defe de amano omba ye no projen sa abrantia no wodi bim anase wodi fo esanse oye bibia as a father na se wutu mi ejina sasem nso uni mo ba papa emfa akwara ankwehye oduate uni mo ba papa ana ade na oba ne no hu se yemusu ade ade na oba ne no hu se yemusu ade ana wonim se wonyam deda na chesa branch no abranche no abotre wa hobrase se sa na ote pa ade ne eye pa naka yobi a ebrade a enka hu se eduabo no ye nyai bo na ekum no soso ensan ye ade abai weye se koba se mu ko edi na yi na se ban se be mei ni sa eni akodan yi mu a enye na simu ba ebrade a obi anka ade obeye wo no ekum kura mfa no because so hwe man ye bisa no se ono a won se ono Ishmael no na anka ma wakwa akose na ebusuani bi na ohwa oba no hwe busuamu nso a nia wonim wo omo no akora ne nse no sane himfo akora ne nse omu bia de se bia de onim no hia ne da ena bia onim nanso sawutie abrante na ohwa eye akora na ankasa ne papa no asem woka no but Ishmael sending for a picture and man. What say I put them photocopy? I check from the old blog. The spitting image. Well, who can say on sending penny brim baby and quarter brim was said. No mamma be my fufa be Google soon sio. E bia ye ba chese ever be aya ma ye twa damage the amano. Say omra metua. A twa ke ya brante baby na tena baby drum wate so baby drum until said the any be prove say eye woni akwara ne papa no be ma you wani a social welfare for na we dem nim so authority bibia wo munsem e na ogidi asa wo hwe bibi ye na de be ye bia asase so no kokko bu hu akonta munya hwehwemu eno ne se modi boa ade ato aya abrante so wontua na babawa ene ne maame obatan
bone mode obi nyinsa mode obi ba akoma obi papa mo yes anu de na mo benya afiri mu de mo ye de bem pa mo benya afiri mu ye nim se ma ko sa ba mu de ene enya dan a bebi a wo se ye de asam no to no ye de beto na afiri wo anhwe ase busua de mu bese anim se na yesi nkonua biom a honom no ene ye behu asam no ne puma sibre obi ketchup na tell you okweja enemy di memory fi se obe like no a share na fe so wa subscribe ede amma me busua da se ne mesa so about na so bio mama nda wase na me ma monitor ni hwe a ye je me ya mo ni ejuma busua makra. Thank you.